die ye no said the oseme ekasa ye wano etime ma ye hunu sampa wo animunyam enye wanim dua no ani aseme anipa bebre hu ofeche me kwa kuti we anipa bebre hu ofeche no se woti ase but anipa bebre na fale wa ha. Sorry to say, I'm not saying say mo amoba ya bia a company no I employ mo no say bi muni ani mo nyama na say bi mumu ade da bi pepa ma che ni die mu example na me setting nti say amfa ya na wo de ache nipa bebre na faale ye nipa bebre but aye dan ani ye frɛ me wo ye de kan ho ye ananu Yesu yi na suafo no ayeda no ofre bi ne mu otimi ni nsa to bi mu so o se nanim di o se da bi no ayi ni service no akobi wu fro e di antira it means say ozame no enoma bi wo no ma onya mfiri ne ho ye what on wani monyam because won say wadamfo ane ne nam no munya na monam but wo sori anu afa akire na akeka ne ho nsam wone wudi na brabo mu nkomo na dimirika na wakoka anamo bi na mutu kura bi ade mabra bobesi mu ya na dimirika da bia wo pese wo force ma nipa ehunu se wo de wo ye na Kofi Mensah de onye eno no wo ton wani munyam esan se ebire bi beso anu kura ni nyina be pie ebeda di no saa bre no wo wani mguase ebeso achen de wodigu wadamfo no anase de ode ye wo nyonko no yey woda chinti mento wani munyam sikafia bia ye be yidi ama wunti wokɔ gu nua hu find na toto nkruwam ama na me no kasai awie na fiase enwie na fiase a wase no wakonfo wonse no wakonfo akana no aduro yey die udua no eno na wucha woda chinti no mento wani munyam animunyam nya se wo dan wadi am obi ahu se wo de wo ye o da bi wo ye sa akra bedu babu mu be ye hi wo ye sa bedu babu mu be ye hi wo de unhia ni obuo no kwaredie ye obuo no kwaredie wo de memfa bie mu nka ho fa sa anu ma mienu wei tuntum kokko akokko me pa chaw obuo ani die wo de fa kan ho na hwa ade e bia be ko bia no asem be pie firi wanumu no eno emaye ni kan hu wo nipa ban a wo ye te ya hwa no kasa yi be bia wo gina bia wo kasa bia no hwemu ye wo appearance wo dressing a wo di be ko adwuma no makọ adwuma no check it se de se bi etie ansa na wakọ ye wo da chinti menton wani monyam enne yemu bebre na ato yani monyam de ama amanyofo yemu bebre ya to yani monyam ade ama amanyofo na me anano me ka sa asem we na me se aka biem amanyofo ya me suma mo papa yes mo pre to me no ya me suma mo because me ma hu bi pen o ka so di wachi a wo de taku ne sempo de mana wo de wabɔ ne pass won tenase do obetiafa hu bia won tam mrew do obetiafa hu bia won tam mrew na man ga kenga kra ndi no one day okoko hia wo bia wo de wo de mano no o man chance de wo de mano no de obe man chance afi wan kasa kasa no obegu anim ase e de a chance wo nipa no mema hu bi pen ai timinim de ameka etu di ayere ho se wa adwenya o se ono na ye wonna ye ana uguso maniska no de nsem ne ba no de ba guso a no famra na dakro de be ye wan kasankasa wa suma sama ne na ka no ene obe ye pie sikanti ni bebe briaton woni mani monyam ene mabuna ya ba sikanti ya ton ya ni monyam ade agi sika to anu nipa ne ya de a oni ni swan na wo kire wo sini ko so pesika die nim die wom ne nyina ne wo ka ahe wo gidi ya no woni wie si wa de awie tunya no wa kire no wo sere me boa mo aya de na owura fi daache owura fi sade o hata soro no mo no
n'ani atwini wiase amfana nyinaa nti deɛ wɔyɛ no obi ahunu ya wahunu dako obeyi wo so ahaban obeyi wo so krata na obiara kenka bi saa da no ana obehunu oda achinti menton wani monyam da opa ni monyam a eye obuo ani ahobrahye ani anidie pe asa onya ani monyam na wie nyame moyen ne nya ntiase na yehu se yabrabɔ no ehu hia ye ni bo abraba ho ban na wɔkyena bi sabi ba medane akoa bi wodachi nti yɛmfa wodachi enti no ɛmfa ensia no mo na wei na Maakye tim no ɛtena ase ɔmo se memfa emrɛ wo na yenyina yensua na mmoa yɛn sanse ɛya o ya na medwene ho amente ase sɛ wo ne obi a start adwuma na mo yɛ adwuma na koduru baabi na sɛ enipa no wɔkɔ a hunu sɛ wo enoma bi wo no ma bi a wonye ne yie memfiti preko pɛ mpɔn se nya sɛ mogya beba yɛtaa yɛ sa mistake ni papa yɛne obi tu anamɔne hu sɛ nipa no ɛkɔ a we think sɛ ebia nipa na fa baabi ebia no ɔmfa baabi but wo aka wo nneɔma bi a wonye ne yie ntira azame ho ɛyɛ wa trase fa pen ani book na sɛ si wan bra bom ansa ne watu anamɔ bi anya sɛ obetu ne wɔkyena wobesu an nya bibia na yɛ bonsam nya bibia na wo da bia obi fa baabi da bia obi di wakɔ baabi no sese wabra bom sese wabra bom make corrections oto untia futuo yetu fu a wonfa wo so wa no woga na woga se yankoto aye da ho mate wodachi nti my fancy na fe yenhwe na yendidi eye enkomo we are still live on Ayinka 93.3 FM Maakye dwumadie na wasugusu a wo etie no yede no asi enti eye hwe ne yenkwa homa so na yendidi enkomo na makacho sɛ ne nsɛm ne bi a ye hwe no quickly no ye bekwa homa so ne akɔhwe road safety tips a ɛnɛ nso owura Frank Ajemoni ɛwɔ edema ye wi a de ye ho bambɔ nsɛm no so sɛ ne si bi ɛkɔ na sɛ wobɛte amanfo kasa constitution unim sɛ Guinea diama ɛnɛ kuyi asi nyina no about their constitution tom constitution no so mpe ti the first na address no ka ye ne se constitution no to atwene nya adwuma biem eno ne adom di kaka ne ye behwe adesua de ewom ade ema ye ne ye wi akokwa akuafo nso kasa ye ne wa mo enso so bedi enkomo afi ye wi a ye beji sikaduro ho tumi ye kaska duro no bi dani akobu ni suman no enya no asem na meka ye hanom ayen kan hanom no ayen kan hanom no ye sika duro aya futuo se onima ye sika duro aya futuo how e be establish business eno ne ye dwene ho about it to fa bia na atimi aboa ti anopai ye behwe ne ye di eno so emo enkomo wey every aya doctor down bro we di free apremsu apewusika was it the body of a dead is a warning to the living. If I may ask, what brought about the coup in Guinea? The situation could be like to that of Ghana. Okay, well, I say, the opposite Kenyan said, and they also be there. Na eje so kwato se obi abodwe hia no asansuasu de ho eti de ekoso ewo Guinea Ghana yembusa ehun se de na ma no ekoso na yenhwe enye oman mu omo bre amanfo no mu hu ho ano eno na nam so bia ene amanyosem bia ensem fata adwuma sem enkoso abato hu sensem o se ni nyina ka ho bi ana na Guinea de ye hunu eno entin Ghana fo entu ye ho enso efo owie no wachia Dr. Nana Ama Kruche so ewo ho na mo salasi di frigo so ne dia ba mekan ama no ko Mensah plateau dia wa same anafi okay same anafi dia wa ana justice abrokwa so dia wa ba me kwa ma no so na yenhwe kwaso nsem mene Frank J Money emmo enkomo panwa daru mama mo achi dia ba Ayinka 93.3 FM so no hine na poma nyame adumo na nso ejano ede acheye ne ena eye dadwoada September 6 2021
kwan so kusa nsɛm no sɛ na sibia tie Yo, when you are made up, maybe time here and kind from a TFO in an pay. And now, for your day, they never see a day consequence of a Jimmy Dick back. Last week, no, yeah, my driver put that there and Palana fine tea. Likely some of whom will come be brain and crown. Now, Munyam Harbor Trade. They say the Yama B school. In the announcement, likely some of whom and a pack from 6:30 to somewhere 8:30 no Palani go school. And we are from 2. Eba 3-4 so no obehu mo kwan no ye besre se adaba fo no benya mo ho abotre na amone mo ache kwan no pepepe because obia oye road user no o wotumi se o use lorry kwan no na ye kire enkwala no so ekwan am befa so use lorry kwan no e wo school ahoro nim e se ye de ato ye ho so se ye be schools dodo na e wo dan no na road safety education ye de amankwala no a good initiative Pain I'll be trim, so cool schools, a lot of planet that why you want a betting me, so being so and a winning faso. They may call if you are in kind of phenomenon and Java or dance room. And if I know some family and I'm in for being cool. Okay, yeah, they are so young to say, you better call classrooms, no, now you need headmaster for the beans our so, now you have to Palano because if you can't adopt upon the side in the I will say a team share and Palano society, Senia, a council at the Jojo. Now, and then me start here at the education on runabout. Okay. I'm a T4. Oshe Akimoda runabout now. One of the dangerous areas are and people Yadava could do up and I'm in Waka Abba. In the percent I want a woman in a deal, no. Yes, Embra, I walk runabout driving home. Yes, that will be I and in your ancestor will be a outside. Only a Johnson Bia. A connected lot of quite a whole room. Okay. Say, Ufri Krum, fine so. In the Shima a quite a whole room in the Bissia, a war, runabout, Nesso. In the needy kind of say, Yashem Remwa, ye baby give way rule, give way rule. Osha book Bimusabu yield, Nina Adia Bako, they will give way, and a white yield, Nina Adia Bako, in the Zabia. Oh, drive now look at me. I want to say Johnson been there 3 years. Yeah, Kyle about giveaway rule. Giveaway rule no anything. Yeah, they run about net or 2 war clock. What I did buy on who they around. If you was 12 o'clock, and you were 6, I want to 6, and you want 9, and you want 3, and I mean yes, sanity, sanity. And you say me free or down soon and make on about 9. If I say me pay was 6 o'clock on the side, so what I say. In the Emran say me do run about me man, and son of me remuno. Cabia want me immediate left. Cabia want me immediate left. On one room that I know. Or no, I will to me a thing, me not in Baby room no. And they right of way no. Into me and Baby room no. I was saying, but run about now. Now you no feel me immediate left. Information Johnson so ever be ram side or no say be all chemako anymore say over be I want me side baby I'm free but no no you say near all run about mean that I know I will right everything what happen about be room okay in the other for no first rule no and pan to mommy Yami I don't know if you are yeah if that's suffer rule bro now you see me better make kasa be bring yes ever far I don't for no so in the first rule I will run about moon say wow, Baby Remuno. Who need to mean saying your Remudada? Okay. Yeah, we're trying to give way rule. Give way to vehicles that are coming from your immediate left. And son of room. Okay. That is what I want drivers to know today. Okay. Thank you very much. You are welcome, sir. And I say, and as you're not as young. And the other is Abesumbiano Japano on the Mwao, name couldn't be Emra. And I say, Amen. We Ura Frank J Money road safety campaigner. I just on a kwaso kuse hono ehun koma na ya wodi ana hu dawuro na ya wo bonti no wadi ka kire we say give way rule na woni ya kire ye no ti no we your driver ni ye say oni obi beti asikwam na wodi kan jawa enforce one van ko wudam chinchina achi aha ti ni ya hye ne so esi ano ne ye ba besua enti o me topic no nyame ya adoma
konya ne babie mu a obetoa so enso e de amaye nti de one ya che ne nei no yemfa ento ehonom na yensua na emwa ye nyina. Okay, Tino, we are still live on Anchor 93.3 FM. Obetumi join in na also they will test messages no e dey aba o dey be 0594841044 na afi yetumi enso edimo enkomo e dey ama kama ti mama hwe na me read some of your messages also wetumi drop e dey ama yene okay meba. We say, Kofi Mensah Plateau say, His Excellency Nana Adwenepahene Kofi Mensah is father for all. One teacher, one laptop, MPP, and no size. Ja, ono de amanya semna na ja. Ohene bagbuswa, ye de campaign this ben day. Well, mama say we so. Salasi Edifri go so now saying one teacher, one laptop policy is a step in the right direction from the NPP government to improve teaching and learning, which is one of the key for better education. It is clearly shows that NPP government truly appreciates and care for teachers, and indeed Ghana is transforming gradually under the good leadership of His Excellency Nana Adwenepahene Kofi Mensah and Dr. Alhaji Bawumia Bravo, and also Eddie Ebaye Samuel Anafi I kind you are doing a great job for us. Thank you very much for your comment. Justice Abrakwa say good morning to bro. Hope say bibia boko. Okay, masa baby nti unya emfa ode na ma ya akọ na echo drop I read it on appropriate time for you. I mean kwa homa so biem na mene opanyina ono ana etua Africa Center for Security and Intelligence ano okay. Aye ora Paul Boating abanyi wadaro mama mo acha no pay mejo so mini abema na ni die mu akra mpoma bibia boko ye da nyame ase no pay de ye ba waso ya ye be se ye nhwe Ghana obambo ensem se de no mase bi ekọ obete we yakum we sabi yetimi kobe mu nyaare hye fridge mu ene de keka ho bebre but yenhwe Ghana CCI security ensem no I hope say ye di hu komo bebre abra ye di hu komo CCI na sign bi etie hu ni say apolisifoɔ a CCI apa IGP enoma ekosen ne mre kakra ya CCI ofira say etake action si me feel say yes na Sonia de bia na meka no ye challenge na ye wo okay you know o man bia edru ba bia otumi kosa ahihia no no nkyerɛ sɛ bia wo bambo nso hye no ato ana wo bambo fo ni nyuma dwuma sɛ bia America kwa no 9/11 ye nyina ye hu asi ya se nyina wo pe bambo nso hye ne bambo a ye friend ye kan capabilities na o mo no mo enso edru ba bi no na niema akwati awo and you know West Africa there tell America no ye ne yeteso ye professionals ankasa e bana bambo nsem a oh yes obi anto ye okay na ye papa ye bone ani akoko ye bone ana Ghana edi ya bedru sabri na edru bra was say temamufo ni titiro ye boa bambo fo no okay na yeko efi say aboneyefo no etie mu yenya na ya aboneyefo no eji wo mutie mu na omo hyehyɛ ni mabone na wahunu no wankaka no sabe bamboni na ono ɔte wo na ɔne nam no onye nyankopɔn no wahu bibia wo dabi enti no sɛ wuni bi wo fa ase bi nyema bi a ebesɛ wo man na wadanfo bi firi amanfofo bi ma besɛ na de edan ahan wo bi no onye nyema bi etia wo man na enhwe sika wunya ana papa a wo yema wo okay awaso to so sta na bo bambofo ama ne enu omo nso ede emla no ye djuma so odifo a omo kye so obi wu so obi ye bone ko report ne bambofo be hwe no onye bone a onto omre bia enje waso ye sa ne ye boa bambofo no na bambofo no nso ye boa omo nso muwa wo ho
na nsɛm bi a bi keka sɛ yɛ wokeka biribi kyerɛ wɔn a na ɔma wode abɛto abɔnten ne ade no saa nneɛma no nyinaa ɛno ɛbɛboa yɛ ma bambɔ na yɛhwehwɛ sɛ sɛ yɛkɔ yɛanim no wiase sesan wiase kɔ n'anim no yɛn nso yɛbɛtumi aduru hɔ no na ma yɛnhwɛ ne sei asante mantam mu mɛkae a na wɔtwe mu ɛnkyɛeɛ ɔmkɔgye atuo bi ne asekan ne weapons ahodoɔ bi ade fifiri akorɔmfoɔ bi nim hɔ wohu sɛ kwan yɛfa so a yɛma etuo ɛkɔ temamufoɔ wɔnom no biribi wɔ hɔ nom ɛwɔ sɛ yɛyɛfa ho If you are found, but the question is, etuo na ɛwɔ nkɔfoɔ dodoɔ sɛ na yɛ polisifoɔ ne maa tumi anaa wɔn a wɔwɔ tumi sɛ yɛma etuo no ɛde maa wɔn ɛna wɔ sɛ wɔn sɛ ɔtaa etie mi a maka fafa etuo ho paa wɔn mpo maka sɛ adwuma a menya a mɛyɛ paa ne sɛ yɛbɛma mi tumi sɛ mi yi tuo firi nkɔfoɔ hɔ eti sɛ etuo ɛna edi ewu opa ugugo me nsɛm a maka about etuo ho a mɛhyɛ aseɛ kaa yɛ nyina ɛne some of the predictions a meka yɛ a ɛnɛ nyinaa etuo wɔ Ghana papa na ahụ sɛ Africa nso wopɛ ɔmo no ntuo bɔ paa Ghana yɛwɔ ntuo bɔ paa AK-47 nyinaa yɛn nkɔɔfoɔ no bɔ ana dodoɔ naa nso firi amanɔne na abɛwuram ɔha ɛhɔ nkɔfoɔ no dodoɔ naa de bi ba abɛwuram enti no yɛbɔ mmɔden tumi gyegye tuo no a na mmara ɛbɛka akyire na ɛmu yɛ den a bɔne no so ɛbɛkɔ fam but etuo no wɔ system no mu deɛ mɛnyɛ w'adwene sɛ amorɔbere cases bɛkɔ fam ɛnyɛ adeɛ bɛkɔ bɔne basabasa ne etuo no ana ɛbufuhyew nso wokura tuo a wonyɛ tumi bi nti wakoma nyɛ ne obi ka kakra bi koraa wobɛto saa etuo deɛ etuo ma wo tumi soronko nti wokura tuo a wonsuro hwee o nti na yɛhwɛ nnipa no so yɛsɛke ne background saa na yɛama ne tuo ɛfiri sɛ tuo kura wa yɛka kyerɛ wonsuro hwee saa ne tuo nti sia no ɛkwan bɛ ne bɛfa so a ɛnɛ sɛ wo ka sɛ yɛma tumi sɛ gyegyetu a nka agya wobɛtumi asom na wahwɛ pan some of your strategies a nka wobɛtumi afa so na bi ne sɛn na akɔdeɛ ɛkwan mate enti ɔde bɛto dwa ɛne ɛyɛ na wode bi adan yɛ security foɔ ne wobambɔfoɔ na nkɔmmɔ so de aboa sɛ yɛnya mfa tumi nhyɛ wo nsɛi oh okay me na me be research I when say nkofo terrorists for person go free Burkina Faso about Ghana. Oh okay. I see. Me na me be research. Any ma be play. No dey. Me Ghana me dey. Sure. Na say me nyum bia me de bebo bia. Yati. Me ka omo ba maybe so omo fa so a ko bebo omo a no omo so aka ho so. So can be enko intelligence like police in 2019 you can check it. 2021 IGP tun say omba yes ade. Sade no. You know. So me bambo ni ade a. Okay. Me sua ho ade pa. Yati. Yada se na sisi anoma yenhwe ɛyɛ deɛ asie ɛwɔ Guinea adesua deɛ bi wɔ mu ɛde ma ɔman konkon Ghana adesua wɔ mu ebi ne sɛn wadaroma me se maka sɛ yɛ constitution no yɛanyɛ nsakraeɛ wɔ mu na ne titiro bambɔfoɔ a yɛkeka wɔn nsa hye wɔ mu no mu tumi na yɛ sɛ executive nko ara no na MPP o NDC ɔmo nyinaa baa na ɔmo ayɛ bi we say recruitment there cost no party executive for me na hwe ne be cost the last time comment bi a me read here how do you MP to me be gina say me the nipa to police and immigration so an e me na ekuchi ya enye man kitin bebre enti no ade a adesua na wo hwe ne asi wo Conakry na Guinea na similar thing is your Mali so ebi ne si wɔ Sudan, Algeria, Egypt, yɛnya Burkina Faso ya timamfo ana ya ɔmo frɛ bambɔfo no sɛ nipa kakra bi ɔmo di ɔmo ane so tietie ya dodo nti mo ma di I see. Ɛno nti na wɔhwɛ a esi a na mlantewa ne ni agye na ɔmo posi
Wohwe yɛyɛ koraa yɛ de ya June 4 1979 na emrante wa no dodoɔ na students no mo bu se saa edi sɛ wotiatie ɔman ne bebree na nneɛma nkɔso na wode na wotumi nea wopɛ na woyɛ na wotiatie ankɔfoɔ fa ahodie so wode ɔman ne sika gugu ama no ne woni wabusua ne wona amofoɔ na enjoy yɛka biribi a wo so go to court ona tumi ne hyɛ nsa emrante wa ne tu ɛhwɛ yɛ dede no musu tietie mu a abambɔfoɔ bɛbɛm nti saa na ɛkɔ so wɔ West Africa nso by 2030 no yɛanhwɛ ne yɛ countries no dodoɔ na will return to military rule in West Africa ɛbi sɛ yɛ leaders no nsua deɛ how ayɛ wɔn dɛ adifuo pɛ yɛ wɔn dɛ wohwɛ ne papa yi yɛ a adeɛ a wowɔ position wobaa yɛ wokasa tiaeɛ sɛ obi sesa mammara wɔmpere wawie ne term a wɔnkɔ no wode ɔbaa yɛ a wawie with term a so nkɔ wɔsesa mammara na wafoɔ so asesa mammara no sɛ wɔbɛtena so bɛsɛ nipa ɛwuyɛ na sɛ bɛ wɔnkɔ na nyansa wɔ wɔtirim enti yɛ mpanyimfoɔ no ankasa greediness ɛna ɛha wɔ mo wopa na wobɛsɛ wo taamo so a kɔ na obi mmra simple yate enti adesua de ewom ene sɛ ɛwɔ sɛ mpanyimfoɔ no mote timamufoɔ no ase na de betimi aboa wɔ mo no mo yɛ de ma wɔ ne mo yate principles of democracy no mo fanye duma rule of law nye duma ne se fata mo fanye duma mo nye greedy so eno na beboa na wo fanye duma eno de timamufoɔ no su a Nessa Omutigu street, so there's a new sea Algeria, Egypt, even Mali, Sudan. To me, Mufone Tigu street is so. I'm not for the young Mamon says, and your man on mobile. Pana Africa, Echo. Okay, Mali say, yeah, or the Burkina Faso here, before the place can pour in the corner. Someone you see, yeah. Africa to say, Ocean, you see, Nansen, Yamana, Yadom, and Babu Ba, and reconciliation to say, be possible. Can you say be a cafe na honso nanka agie for however you know wo share ne ekoso wo Cameroon Gabon no mo ne ma na we ye bi besa ba bi won normally the ne ba me kan sa bi besa ba bi aba yes I'm a prophet of doom no prophet but me the West Africa ne Sahel there omo ban bon se ni bi akiri you papa no no na akofa se na aba no nti we ya leader wa Africa ha ma de asua be Opanyini anopa yense omre no adaje bebre gide se be edi nkomo na ba bedru no eye anesa be akeka kono kran hwa na ja ya no fu ya ba besew enti no mayamfa hunsi na okoi afutu a wo de be matemamfu e ba na bambo nsem a gide se bambo fo no ye o mafamu de ne krakra mu no ne krakra mu an se o ni mlaso no obi biala baby I will be my bamboo and saying here or 2 prum and expect to police in about the 2 prum mama or brow no okay so I will be my any animal you know to cheer on your cross and your baby born in a bit in your fro no be the best keeper and no back one thing so said the pony a cost so now with 0 would and near my bonny beer 8 year would be an hour minor ye abambo foreman if you say a beer and idea one farmer was so you what it would be a darting say any panel so you're at the babaso and it would be the bonny and idea yin and no never boy ma bambo foreman so to me I do my being a son of my camera opinion that say and an opinion no brand no adaje and then command ya boy yasua de bebre ye ni aso opanyini ayene no ekobo enkomo ye obi a wa ben e wa mbambo nsemu papa wa bedi wa danse Africa Center for Security and Intelligence ena yene no ekobo eye enkomo no owura Paul Boateng waka bebre na de a kire yene enti no timamufo no sisi ana na meka no abambo nsem na begina yeso abegina yeso akromfo yi mu ayeka omo asem yi sebisem brado asa yene dodo na neti yenim dodo na nanso so hwan akoka hwan na koka ankoka nso so a eprayen gise bibia si ama obi
ateki actions ansa ne beka saa ni pass mercy ana na okofa mi wei ana na okofa wei ono de saa na ote ohun so nka anu na opanyini ka wasem yo saa na ote o wahunu enso nka obi okra odi adi ni pen so wonka na ote wo ti wotowa na afi no okofa ho eba afi na aba beka saa bra na ka achiu nti ade no na obi to na hu saa ade na nipa na ye no enya ntempa no no yi asutire anya zo nipa boni ni o ye ne bibifo no menim se Ghana fo so yesu ban dia ana ya bifo nyina saa dwi na se ye tirimu no Ghana se unhunu na obeka pe yeso wo na wonye saa suban na firi ne onipa na hu no kwa yese o ye konkonsa saa konkonsa ne ma mchemu kireo konkonsa ni se wonhu ade na nya saa na tie no akoka anna ye konkonsa se munima konkonsa bi se achi de se ye twi ne yente ase a na nso ye mu bebre na abu ni se saa de ni mom na ye konkonsa oti ye so bia konkonsa bani pa no hu ade na eno kro eno akoka nti ye so konkonsa na eno akoka nya no asem na meka eno nya wasem e ono na brabo ti eno sa na ebetu ne fo wa ha wo fa na wafa enya no na tade a wo hye nya sa no ne ye kan no de enya no sa nso kru no ba si wo hu so bi ya ade enya ebe bo man no ebe ha obi abrabo anu de woka pa mu na kache ni pa say ade a wuye enye wo kache na wontia obi won ma wo kache na wan hwe ana de ode be ye wo no ompe ntia ye ai DOP DCOP asem o kan ye no na ka osim busa no ho asem na yeguso esinkunya so ni nyina no aye omai konko Ghana na eguso aye chechire no enti no ye di eye ambambo enso ensemu ekakra ye beko agya kokofo no so aso ye na omo so ye ma me makuafo kua ye de aya de ba kwa no mani di akire pa sanse me kua ye ya na ma menya hai amewi enti no eno ane ya manamo enso ede ema ye ne eti yanhwe na yeni ujuma teacher kwajo edifitepa anyina su system we are participating. They elect their local representatives, which means power to the people and not the president. Had Ghanaians not listened to NDC, whose everyday agenda is negativity, this appointment, brouhaha, would have come to pass long time by elections. Okay, well now the person Kenya say Ghana was say ya mamra no ye gusu na ye mu nsakira na timi eboa ye hwe MMDC sia appointment ane no anka ba be koso anka aban na epese kwodi tumi ematimamufo na anka ye ne anka sankase ye hwe na anka ye timi appoint na ya ekotoso aba na nso ye bogu ye opanyi chese ni nyina mu ye di amanyoko bi achi anu nti na koba ne sa na anka ye ne anka sankasa ye gitum ne ekoto aba anka nei nya se we atimi aba no anti eno so eno no na okay anti ebe na ye de enkomo enso e de afri hono mu okay mame hwe na me kan me continue ento aso emma na yen kinkan text messages no emfa emma of course I think say I read a lot of messages with my kind dada okay, mama share on SMS no we say your friend Kate the free nyina say or say I can beating the deadline is not your enough but meeting the deadline is your exception. Okay all the best. Opinion mama asema okay nyina no che say ben wabuye no ben wabuye pa wabuye be ntino ye dwumade na ye di no nya ba o se ye woni ma bibire wo yanim a ye pese ye achieve ntino eno ne ye hwe anim se ye be konkoden na ye timi enso aweke towards it na ye nsa timi aka na timi aboa mama no atimi akọ ye nkan Owura Paul Boating, you are very knowledgeable, say Romeo edifre achim wenchi osinyame enhyira wo pa
owura Boate anopai wa maye adikesi papa bana bambo ensemu no kwasem na so na oka no meba na masaba abeto so e de amawo Romeo enti mame kwa ahoma ne so na yene enkomo wei emfa enso enfiri honum na mekọ eye anemase jasehene enchen na yene no abo enkomo na Jamina okay Jamina Akenten nana infofo ni din de ya na mo fa ni agroma esa police for ntati say here mo papa nana Jamina Akenten eye anamase jasehene nana wadaro makra mama wache na anopai obejoso minia na akra mpomo yankupa daroma ayo na mo so jano edin so ache papa de akra ba na so na no pa ya nyebone ye hwe oman koko Ghana especially baby ade kasevide abutuo ne baby etre ekoduro ekwen e befa so a ene Ghana fo bi atiem me empempi no menya akonya bia na mekasa wo platform bia so a eya na mekasa ahifofo no mu wotumi mutimi boa ema oman no etimi konanim ba se mu gya ni nyina de ahya manyofo no se ne bibibia manyofo no haye bebre enji anopan ni ebesi ehunu se enji hye ben na ahifofo a mo wo odane ne patamu anemase ne patamu mo ye ede aboa se de beya emabunu a ewo odane ne patamu ebenya adwuma ye na omomfo mani ento aban ne so empempe bia yo minia zo nda mwase afa mo kase fidie so nchia mo tiefo nyina nchia kutukuman ne bosomeman ani abuakwaman nyina yo minia meko kase yi so a aye me de bebre so se enam afreme na mo busa me sasem we na empempe no ana me hunu se ye de amanyosem aka ya bra bo homa ye no ma bia ye be bia no mpuntuo no ekach ya me kan sa ne se Ghana ha ye de yure nyina ko se gold ni da mo mu ene ye gya kuaye no ato nchen yo enso ye hwe ye Ghana ha ade ye di mu akotre kase pa ye kuaye yo na kuya no so ebeba be free ni nyina na ye mabu no so no galamse na omukọ no so bidi obadwumu ama ye gya kuaye no ato nchen ninu ka se se ya awo frem se se akora ebutu nafu ase a mi twetwa kakra na dia na sre ni nuanom ahemfo ne se ye ma ye ni kọ kuya na ye ye wo Ghana ha no so okay ye de ye ni kọ kuya ye no so a ebebo ye bebre se obi ye school a na o twe se obeye abadwuma sa abadwuma no ema ya ese ye nyina ni kọ kuya no se o hwe ye nuanom kora akọ school akọ akiri kora na so omuhu gura kuya ye no mu a abekọ anim kase so omakosua homa di sa homa no omukosua no e de omde kuya no ho a abebo ye bebre na ya no aise aban no ene minu mie ni nyina okay ana Ghana ha no so no amanyefo no so ama ye hu chire bebre enti mesre mabu mu se omfo mu wura ayem na mu hu wura kuya mu a abebo ayen ana mesre ye nanano wodi nanano mesre mu bikasa na ma no kwa chira mo fenche ye mabu no so no ye mo mo se so mo ni ba kuya ye no ho a kan bia no so omo pe asase ayesu adwuma ye mo empem bebre no se obi wo abadwuma mkura na oba so obepe asase ayesu adwuma anu so ana edindin amom ki mesre minuanom ahemfo ene me nananom nipabuto se obi ba se obeyi kuya ye mombodian se ye mpen asase emom na se ye pe asase no mom a ono so befa dabu ni bi ayedwuma ki mesre om bebre mesre kutukuman ne bosomeman ene abuakwaman se yemfa ye hunwura adwuma mu amabu no so yesra mu obuani ani die ma na entrase enka se o twe se aban ne maboa aban no one ne wo eye problem make us say bi obi pese oba na oba anamase be pa asase na obie company bi ema eya de hyerim nya bi ye na so obeba no nanano mo ne nkonya sie no ya na akoye bibie wo honom ene memfa ne so nanamo eso mo ye krado se mbetime nya bi di ama no yo mini ha me da se pa